ane enya wukwa na watu kwa akoshia o ne amane na omi mutu kwan na wumi na amfa na hogoro aso na omi jai ne hawo ni nyina mu ma Awurade na Awurade hye ne nimunyam ene ja hawo ni nyina mu ma Awurade na Awurade beye na otwe atwam ni na otwe nyina me no kasa afa Onyankopɔn a oye nsankyerɛne Nyankopɔn God of miracle. Onyankopɔn na oye nsankyerɛne Nyankopɔn. God of miracles. Na otwetwe me no kasa kwan Onyankopɔn oba kunani a owo Sirafat. Na akafo be fa ne ma na odimu okru yo sofo omotene difo ba emfa ho obi say na madinya me achi ahu na mane emra me sum nya me yempo na nyoma nkoye Bible say otene ni mbom na mane doso aso Yehowa Yakobon chini firi ni nyina mu Awurade be chew na wo so ahye na ni monyam amen. When you're ready fast or balcony no shene no munyam otua ne kama no ma onye sika ne bie no na chese nyame ye senche ne Nyankopon me no kasa fa Lazarus awewu anani das wasa kanipa fam de yesi enye yebiom enti wa adwuma bi ewuo awade a ohyabre no nyame betimi asa anya ne biom amen betimi abankwa mu biom amen enura me no kasa fa Esua Onyankopɔn nam ne dom so ma ne danensa enti ade biara awo abrabom nyame betimi adane ne nneoma papa yes ohia no betimi adane sika amen yade no betimi adane apomoden amen oboni no betimi aya awo a ebeboro so amen oso oboni a onwo oso yeden tiamu todwom na tiamu na onibie ma be doso a change obi ba ena me no kasa fa onyame tumi a eden senkyerene ba yehwe Jeremiah chapter 32 verse 16 to 21 na the 26 and 27 awie tieniye na me de oto enwoma no ema Nelaya ba Baruk eno mebo Awurade mpaye se o Awurade Nyankopɔn hwe wona wode wotumi kese ne obasa atene aye osoro ne asase bibiara enye wonwanwa woye nipa mpempem adoye na wotua gyanoma mu yeso ka egu wona egu woma odi wona chire kokum Onyankopɔn kese ene otumfo asafo Awurade ne din no wo a woso aginatuo mu ana wadoye edoso wo a wani ebu ehwe nipa ma akwan nyina se obema obiala sede na akwan ne yoye abate no wo a woye nsankyerani ene anwanwade mizim asase so ede besi nedayi ene Israel ne nipa nyina mu na wode jedin sede etie eneyi na wode nsankyerani ne anwanwade ne ensa eye den ene basa atene ene ahudie kese eyi oman Israel efiri mizim asase so na wo ma asase yi a wo ka ho ntam kire wajanum se wo de bema won asase asene nufusuo ene ewo no chichemu eye aduonu nsia ene aduonu nso ena Awurade asem ba Jeremia nchen se hwe me Awurade ene ohonam nyina Nyankopɔn bibiara beye me nwanwa ana enti se Awurade sie ne hwe me de kroyi merehye Kaldeafo nsa ne baba hene Nebukadnezar nsa se omfa Message to 27 and for 26 ne 2026 or say I am the Lord me radio I am the Lord 27 or say I am the Lord the God of all mankind. Is anything too hard for me? My God. Ose bibiye mi Nyankopɔn yona ana. Wa wo hwɛ me anopai enwei enwumere wo tie me. Enti bibiye Awurade yona ana.
etoda na yewura fi se yesum nyame a oye nsenkyerene nyankopon Yes. hwe de Jeremiah eken hwe kwaye nyame fa so bo ni wiase osofo ye nyina ye nim se wo si da o si aba so na ye de pillars ahodo ye de iron rods ahodo ena eso flow no mu anso ye nhwe osoro bibi ansom we nyina kire onyame ni tumi ni na nwanwa. Yes. Oso ye bibia mawa ye kwaye nyankopon fa so tintim ni wiase kwaye nyankopon fa so ma ade san na ade eche oso fo ye kwaye nyame fa so ma nipa mada o da wo hu emma nyankopon na ye som no ni hu Enokre. oso fo hwe basa o de bowura Misrim hwe na wanwa adwuma ne nsenche ne o ye no Misrim kwaye onyankopon fa so agen ye gyanom free wona tanfo nsem ene wa hu hiafo nsem hwe basa nyame tene wo Pharaoh so hwe Pharaoh ne ti ase nam kwaye nyame pipe kokom Jesus. etoda na nioma atwa ho ahia na kasa kyerɛ saa ase nyame ni tumi ase nyame ntimi mwa ɛna no pɛ obi tu obi fo so de no kɔ baabi yanwura baabi na yankɔgye mwa owura fide nyame timi yɛ kwa nyame fa so hwɛ de man ɔsɔfo kwa nyankopɔn fa so he provide food for our fathers ɔma wɔn aduane die ɔsɔfo nipa ɛbro 2 to 3 million people and a radimo maduane. Maduane sa for 40 years. Mama nam hwe. No mama aduane. Anopa na aduane enwume no mama nam awe. Also for say nyame na yesom no oyu nyame a oye nsenche ne nyankopon. My God. Adie bi ehia obia no. Awurade otimi ye. Amen. Na ansa na awurade be ya ma no eye ohwe wugidie. Yes. Enti so sisa ye gini dia. Ye behu nanim onyam. Yes. Bosome so no kwa na wie ye. Anso so se ye gi awurade dia. Bosome nwotwe no ye behu nanim onyam. Amen. Ye gi awurade dia bosome nkro ye behu nanim onyam. Amen. Bosome du ye behu nanim onyam. Amen. Bosome du baako ye behu nanim onyam. Amen. Na bosome du mienu no ye behu nanim onyam. Amen. Bosome edika nipa bi hu nanim onyam. Amen. Bosome etoso mienu nipa bi hu nanim onyam. Enokre. Onyame ye cheso nyame a Yes. ogusu a oche. Na oche ma no so ne mba nyina so. Yes. Ena meneu ekasa fa onyame na wanwa nwuma wa yeye ho. Ena onyame na wanwa dwuma wa yeye ho. Yes. Ena me kai wo ne. Kwa nyame fa so tintim ne wiase. Kwa nyame bo ne wiase. Kwa onyankopon ema ade eche na ade san. Kwa nyankopon bo wia to nsuo. Kwa nyankopon ekoji ye na gyanom efri Misrim. Basa oman so anwanwa dwuma ne nsenkyeni oyoye. Oh Jesus. Ebro yi won fri Misrim odo won kɔ Kana. Okwan no so kwa nyame fa so hwe won. Osofo Adrian anadwo na waso kanea. Yes. Ama won pillar of fire. Yes. Oje hye ade di omanim. Ade hye no de munuku doma kata won so. Amen. Jesus. Nyame de munuku doma kata wadwuma so. Amen. Wa ware so, o maso, o Amen. ministry so a o homa asem wate. Amen. Onyame di oja bedi wanim. Amen. Bedi wo ma no kru no yire ne abusua nanim wate. Amen. Obonofo no hihye ye biara ebebe wiye. Amen. Okun bi a wonamu da ye boni a wo so obonofo no hihye ye nyina Awurade be bre na se ama. Amen. Omaya hodo authority a ye na gyanom mra omo free Misrim okọ no. Omaya bia ntima nyina won anim. Omaya hodo nyina omaya eden nyame ma Israel for twifa also. Yes. Ena no pay me kasa nyame na kyerɛ sɛ abrabɔ mu no akoduru sɛ
die na aye den ama wo die na ekasa kire wo eye wo se die wabrabo na bawie adwuma sem no aware sem no awo no akwantuo mu sem no enkrata sem no ebusua sem no court sem no ahimfie sem no ja ni nyina mo ma awrade na awrade peye o se bibi nya awrade yo na awrade ne tumi na hoden otere ne nsa ewo ne bremu a na akode bia brase ono no man nsa so se na epokokomu na mo apai otere ne nsa na mana etoto o se fa poma no bo botamu na nsuo apie ene onyame nya sansa nkyene ne bi ma amen wa wo hwe ya wotie nyame onkai wo amen onye wadoye amen onye obubru ho ade amen onka tamfo to foma amen onka tamfo anu ntuma amen erade ma wo de wakoma pe amen ena no pe ye gyina nyame asem so abompa se erade se ne wanwan adwuma tie se ne onsenche ne setie no erade ye nsenche ne wanwan adwuma ne bi mame ye bi mame ministry ye bi mama warrior ye bi mama juma ye bi mame mano ye bi mame krono ye bi ma krono erade boa me wo yesu demo pe wa no na bompa ya no pa se erade senche ne no e bi so Bompire was Facebook, now Rose Bompire, Bennett Brady Bompire, Ruta Sama Bompire, Deborah Owusu Bompire, Janet Aponsa Bompire, Obapa Sandy Bompire, Benjamin Tony, Porsche Osa Bompire, Benjamin Tony, Belis Japo Bompire, Merade Tony, Kumson, Mary Bompire, Merade Tony, Azajina Bompire, Melanis, Ayeyi Bompire, Benjamin Tony, Patient Bompire, Benjamin Tony, Owusu Bompire, Benjamin Tony, Lati Bompire, Benjamin Tony, Ejaya Bompire, Benjamin Tony, Danica Bompire, Franca Bompire, Benjamin Tiahine Bompire, Aisha Dauda Bompire, Suguru Susu Radio, Sam Radio yes Central God of miracle, Sampare Bompire, and Nesina Ibrahim Bompire, Brothers Archery, Bompire, and Abigail Champo, Bompire, and Yamitie, Linda Owusu Bompire, Yamitie, Nanefia Bompire, Mama F. Bompire, Mama Sarah Bompire, Eraditie, Isaac Bompire, Paul Bompire, Baba Bompire, Eraditie, Edu Bompire, Eraditie, Chireme, Bompire, Kumi, sorry, Bompire,
Awurade tie bibi nyɛ Awurade yɔna ɔyɛ nsɛnkyerɛnne Nyankopɔn yɛde ɔyɛ ma yɛn agya no wɔ metiri ɔyɛ bi ma wɔ anɔpa yi ɔyɛ bi ma wɔ awia yi ɔyɛ bi ma wɔ anwummere yi ɔno na ɔbɔ kɔ atu baabi bi akwan nie srɛ Awurade sɛ me haw no nie mama no ani nie mekɔda na no nie mema no adwuma no mema no awadeɛ no mema no sukunsɛm no mema no kratasɛm no Awurade yɛma wo Awurade yɛma wo Awurade yɛma wo Ọ̀sẹ̀ bọ̀m̀páyé lẹ́rọ̀dí tiẹ̀ ẹ̀kú ẹ̀fúyè bọ̀m̀páyé lẹ́rọ̀dí tiẹ̀ ẹ̀kú ẹ̀fúyè bọ̀m̀páyé lẹ́rọ̀dí tiẹ̀ ọ̀sẹ̀ ọmọ nǹkan wà lóṣù ẹ̀rọ̀dí bẹ́yẹ bọ̀m̀páyé. Oh, in the name of Jesus Christ. Kasa Awurade. Wawan wachuma no. Onsankyerene no. Awurade yɛ bi ma me. Meso me haw ne nie. Meso me bere nie. Awurade yɛ bi ma me. Yɛ bi ma me ma no. Yɛ bi ma me kuro no. Me yere no. Me dwuma no. Awurade kae me. Prayer number 2. We are praying to commit the day into the hand of God. Ya bompire etu demuno ashe radensa. And that day we did ye no num or we different any ufiba unyuma so. Ya bompire say nyamema and that day in Shirama. Yes. The oye be a raden kaio. A radinya wadoya in a day. And that day wakuma swadi a radinya mam. Pray for the day. Oh yes, so therefore, fire, quiet, and showers. Our ready now, ready at the day when you pray for your children. Bonfire so radin kai wo na day Erade nya wa do ye na day Erade nya mo bu wa de na day Erade kai wo Erade mi kwa ma Erade kai wo ya do ye ya do boy wa ye so de bi wa no sira Erade say na day ye shira na day Erade sawo ya de Erade ma wa promode Erade ma wa ton ayento ko wo nyuma so a wo fa shira mra onyame ma wa di fo nye shira o fi ba ye shira bonfire onyame ka onyo mo bro wa de onyo wa do ye mai ka che me no bonfire tene kan kan so bonfire onyame ka mele na yi bonfire Obama son to bonfire. Anita a jump for bonfire. Anita a jump for bonfire. So everybody kind in a day. Then we will go on there. Be a mama, come on, for the American. Sirrade. Anita Samoa. Bonfire. Chile, bonfire. There is some bonfire.
Kumsu Vampire, Kumsu Vampire, Prince Afro Vampire, Chief Kufo UK, Chief Kufo UK Vampire, Nanepia Japan Vampire, Echia Hene US Vampire, Blenda US Vampire, Suguya Muso, Aisha Rounder Vampire, Agwasewa Vampire, Agwasewa Vampire. In the name of Jesus Christ. Nyankopon shira upi. Say Obompaye. Ka amen. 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 Ne chese de wo sire biara Erade man in your more space in the swing and type of amen. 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 Prayer number 3. We are praying against any evil agenda, any evil dreams, any evil thought, any evil plans for the day. Yes. Also for okay, Tresem no. Matthew chapter 6, verse 34. Yes, will say. The beer a body said done, born a doors would then, and a woody dorsal, a sign accident, a maninya, to a month for a month for a month for criminal, we didn't pay for a dear cheap piano and tears and bonia, ye chili. Tea a bomb pie. So, a bonifone shishi ye beer, and Isaiah 54:17 say, I couldn't be a boy tiano, adding any weapon form against us shall not prosper. Or say any day, any ye, any juma. Or say anubia ketremabia, any tongue. Or so we have evil tongues. Ketrema bonny, bien anutie nipa, and a what anu bonny. Or the nano bonny be so Caserate. Arate. Obone for the shisha yebia. Obone for the shisha. Etia me ene day. Etia me juma. Etia me ma wade. Ma wade. Me ma. Me ma. Me kunu. Me yire. Me yire. Erade. Say no mame. Bona dane mame. I break it out. I break it out. Any evil agenda, I break it out. Any evil agenda, I break it out. Break it out. Break it out. Break it out. Open your mouth. Break it out. Open your mouth. Break it out. Open your mouth. Break it out. Any evil dream that you're born to be also, yeah. Could be a source of home. Oko will die so. Oko will not so. Oko will die so. That you're born to be also, yeah. And I do the children and the sign Diana will be a source of home. With the man of home. Break it out. Systematic press vampire. Azuka Bema vampire. When I'm a friend, everybody. Osikamo vampire. When I'm a son, Sukufis when you're a son of vampire. Manager Philip vampire. Akosia vampire, Justina vampire, Suguya Oya Bible here from Nana vampire, Nana Mensu vampire. In the name of Jesus Christ. Shout, I break out 3 times. I break out.
I break out. I break out. That your body be a shout, I break out. I break out. That your body shout, I break out. I break out. Yankopon shira upi. Amen. Say ene o vampire homache anope ewie. Baby bi o hwe me a utie me bia ene day na wotwe me friend shira ma. Amen. Me friend kunimdie ma. Amen. Me friend dance ma. Amen. Ni pe ni madom e. Amen. Yankopon ni madom e. Amen. De bi aye de ama wo. Amen. Ewrade ma nya mere. Amen. Ewrade mo kwan ma. Amen. Me kwan ma. Amen. Ewrade nya wadoye. Amen. Ewrade ntwe hyebre mu aboafo ma. Amen. Ewrade ntwe hyebre mu aboafo ma. Amen. Destiny helpers. Amen. Ewrade twe wo ma wo. Amen. Wo Yesu temo. Amen. Obi bia wo hwe ya otie no pe ya wo yare ena no pe awia nwumre ji wa yare sa. Amen. Ji wa yare sa. Amen. Me bom pa ma dwadefo mo amoton nuoma ena mokoton a yento. Amen. Me twe atofo mamo. Amen. Me de asafo Awurade din fra atofo mamo. Amen. Mo amoton a yento ena moton a yebeto. Amen. Na wo twe yento mo ade. Amen. Yentua mamo. Amen. Yesu demo. Amen. Wa uhie sika bi. Amen. Awurade fa sika no no mo. Amen. Ofre sika ma. Amen. Ofre sika ma. Amen. Wa uhie adwuma. Amen. Me Yesu de frɛ adwuma ma. Amen. Adwuma kwambie ma. Amen. Adwuma kwambie ma. Amen. Adwuma kwambie ma. Amen. Wa utu kwan. Amen. Me de wa kwanto ni hyɛ Awurade nsa. Amen. Me de driver for hyɛ Awurade nsa. Amen. Me de obi bi ɔyɛ aban adwuma ankora adwuma me de hyɛ Awurade nsa. Amen. Munya nipa ni madom. Amen. Munya Nyankopɔn ni madom. Amen. Me de doctor for, a lawyer for, Amen. judge for, a Amen. police for, a Amen. soldier for. Amen. Me de mo hyɛ Awurade nsa. Amen. Me bɔ mpae mo amafo mo wa kwantu mu obi man so onyame te nanem kyerɛ mo. Amen. Onyame no mo. Amen. Ensi mo ye. Amen. Bakoma so ade Awurade nyama mo. Amen. Me de akuafo dosu ko Yesu mogyam. Amen. Afarefo dosu ko Yesu mogyam. Amen. Nyame ma mo akoma so ade mmerem. Amen. Ensi mo ye ene de na wotwenye nhyira mama. James so say amen. Amen. Nyame nhyira wo pii. Amen. Ma me metatefo no ntum tiawa na obefrɛ na wo ade bi opese wo gyam ma Awurade a mo amofrɛ no frɛ pɛ ɛyɛ atwe ho firi wa fidie no o ma ye feedback say pɛ utie ho wo radio TV ne so a me you we free so na ma ne ni mo amotie radio no na mo amohwɛ TV ne de na mess na na go screen na se no na ma no ye 0557 0557 000 000 967 967 and 0553 0553 53 53 53 53 89 89 0553 0553 53 53 53 53 89. 89. Praise God. Praise God. Ojira so. Ojira so. Ya nti onka ofi ha o. Onso beti ma boy wuram. Praise God. Praise God. Hallelujah, Papa. Oba pa odini baby okase fro na dia na oje mo ma Awurade anopan. Mpacho yefere mami akoto. Ikasafura patra papo kru. Anope ni jame ni mebusie nyina ba Awurade ni. So omo ye ho ban. Bosom na iwo mi wono de ye koye no. August nso on fi kudura somdwie. Ewo Yesu di mu. Amen. Amen. Awurade me de wafra akoto ne na busua hia wonsa. Amen. Awurade wafra so here divine protection. Yes. Awurade na se ma wona koma so ade. Amen. Amen. Praise God. Hallelujah. Kenti kan odini baby okase free papa. Me kase fi kaswa ye frebe je eboa. Eja ebo amiti o papa. Me de me baba ko person ko police bati tumi frɛ no. Enti me stress nyankopon ye na dom yamwa anene. Ene dio we entu yensam frɛ no. Awurade me bom paima aja yebo Awurade so ba ma ye de yakoma pe. Ose ne ba recruitment ya omo ye ne ba so eka ho be. Awurade ma ye frɛ no wo Yesu temo. Amen. Amen. Praise God. Hallelujah. Odini baby okase free kentika. Ete me tampo me kase fi adwato. Eja champo miti o papa. Ijama pom di me wade.
Awurade a ɔyɛ yɛ yaresafoɔ wakɔ akyampɔn. Awurade ma ɔman tampia na ɔde sa yɛ yarewa no ma ɛnso wakɔ akyampɔn so sane yadeɛ wɔ Yesu dim mu. Amen. Amen. Praise God. Hallelujah. Papa ɔde ne baabi a ɔkasa firi o maame. Pacho me din dia mako ha. Akata firi kuma ase. Metio. Me da me ne me ma, me ne me busu nyina. Sarah den sa ba ma kete ntu yesu. Awurade wafana ɔsɛ ohia divine protection. Ɔne ne ma ohia bambɔ. Awurade to afɛsi fa wɔn ho wɔ Yesu dim. Amen. Amen. Pacho me efra me mata, me ka se fi atina ku. Mata Papa me ja me ba. Jobin, ya friend ne so mra kra ne visa sem. Omranti nyakopo mie kwa man. Afi me ba wa yira so. Me tete se wo wa kra. Nyakopo o ma me hu ni yie se ye wo no ana se nye wo. Awurade wa woyɛ nsɛnkyerɛ ne Oh, Nyankopɔn. Jesus. Wafana Awurade ne ma yɛ wabrabɔ mu nsɛnkyerɛ ne. Awurade mama me adanse fa ɔne ne ma ho wɔ Yesu dim. Amen. Praise God. Your friend is a free my content. Etio papa. Mr. Madison said, Mr. Raddy said, O ma bibinti, and Mokugu prison. How many Boniviano? The running car one said, Oka Joseph no. There's a empire one said, overcome on us to Abuami. Awurade me bɔ mpae ma wakɔ apɔ. Ɔse obi biara wanya abayamaneɛ a ɔnyɛ hwee sɛ na Joseph yɛyɛ. Awurade a ɔyɛ nsɛnkyerɛ ne Nyankopɔn yɛ nsɛnkyerɛ ne yɛnyi wɔn. Amen. Amen. Praise God. Hallelujah, Papa. Odi ni baabi a ɔkasa firi maame. Papa, chefe na ata me kasa fili kokoso. Beti o maame ata. Papa, mpacho no pe me ho fa me kura. Me amba me ni tie kwa no ma da yanya. Na me ase awie. Me ho na me ne ya pa. Atanya me bɛsa Aso wo na yade. bushia. Awurade me bɔ mpae de ata dosukɔ wɔ Yesu mogyam. Awurade wasɛm sɛ ɔma ntapiam na ɔde sa yɛ yarewa. Sa ata yadeɛ me de ɔne ne busua hyɛ Kristo nsa ma wo bambɔ nyɛ kɛse ma wɔn. Amen. Amen. Praise God. Hallelujah, Papa. Odi ni baabi a ɔkasa firi wo na deɛ na wogye mo ma Awurade. Kasa firi kaje. Acho me de me mama ejuma ni me kunu ehye na koposa ni me bisu yen. Awurade wafra sɛ n'adwuma ne kunu adwuma ne mma. Awurade ɔde hyɛ wɔ Awurade nsa sɛ Awurade bɔ wɔn ho ban na ma wɔn adanseɛ. Amen. Amen. Praise God. Praise God. Hallelujah. Odi ni baabi a ɔkasa firi wo na deɛ na ɔde hyɛ Awurade nsa anɔpa yi. Pacho Mary me kasa firi kumase. Pacho me kunu ejuma sem. Jemu Mary se Radi hu ye mo. Awurade wafra Mary sɛ ne kunu adwuma ɔsɛ nsa nyɛ adwuma ma ne ne di. Awurade bie adwuma pono ma wa ne kunu wɔ Yesu dim mu. Amen. Amen. Praise God. Ɔbapa odi ni baabi a ɔkasa firi wo. Ma wo ne so kakra gye ma wo ne so kakra. Awurade maame Janet sɛ nneɛma nkɔ yie ma wɔn ɔne ne mma Awurade bie pono ma wɔn Amen. hyehyɛ bere mu aboafoɔ ma wɔn wɔ Yesu dim mu. Amen. Amen. Hallelujah. Amen. Odi ni baabi a ɔkasa firi wo. Me pacho ye fe me Monica me kasa fitema. Tema me Da ti. me pacho mi da esum nye de bia ya sama fo mo twe mo de bia me hu. Me pacho bompa na me wa. Awurade me bɔ mpaeɛ kɔtɛma wafra dayɛ so basabasa ɔso nsamafo ohu wɔn ade bɔne bi ɔbɔnefoɔ no twe sɛ mmara wo so mede Yesu din twa dayɛ bɔne no mu na me san dayɛ bɔne no sɛ nkɔ baabi efiri wɔ Yesu din mu. Amen. Amen. Ya me sebru machi. Chepe ya me ni pray. Radi. Se won sam ya le am me na ni ngradie. Awurade a oyɛ yɛ yaresafo wafra sɛ n'ani hu adeɛ. Awurade bie wafra ani ma ne hu adeɛ mede n'abusua hyɛ wo nsa. Amen. Amen. Praise God. Hallelujah da. Odi ni baabi a ɔkasa firi wo na deɛ na wogye Pacho mo ma ye Awurade. fe me Rose. Me jai me bisu na me Radi. Ye nya divine protection. Ye yare.
Awurade wafra Rose say ohia divine protection yade basa basa me twam fa mo hyebre so me de wona wo wabusua hye Kristo mojam. Amen. Amen. Praise God. Hallelujah. Odeni baby o ka sefre. That's what I by that. Meti over that. Awurade wafra say na dwuma sem awurade to nhire nso gu na dwuma so na bo one ne ma ho ban. Amen. Amen. Praise God. Hallelujah, Papa. Odeni baby o ka sefre na die na ojam. Papa, try very vida. Vida ka sefre. Vida meti o ma me. Papa, me name ma. Ayawe tete yen. Afisika sem hayen. Awurade o yen senkyere ne Nyankopon ya de bi etete ebusun awurade yi fro won so won sika sem so awurade bi sika proma won. Amen. Amen. Praise God. Hallelujah, Papa. Odeni baby o ka sefre o. Yana apostle Papa Fili. Meti o. Papa, na mkura obia ni plani ka ni pe asisi ni ba. Asisi dia bon. Papa ni so ho ba ndo ba ni ba. Oso onamade ba. Obi timi flam ka efe asisi wo da no so. Mate. Awurade a oboni pa ho ban. Oh Jesus. Obono for hyehyeye bi atia wo na wo ma. Owu hyehyeye yade bi amede Yesu dem twam fam mo hyebre so. Awurade mo ho ban am ho ma asem. Amen. Sabre de mo amofre nyina yentimi mfa kobia biom ye bre no aye bre. Ye sign out a obetimi afre. Na mesia na mabako obetimi afre account ye 0557 0557 30 90 80. Na mesre mi ense nyina ofra me ne metim ye na obebom pae. Na me bon kaye se nyame ya atoma ochina mo ya mo kanse ye pese ye behu osofo ye behu nyame difo no ochina ya wada na ye cancel from anopa no nsia saa kosi eye ewia no mbienu oba behu sofo ene ni team no de to so me ya bi frɛ ena ye mo ye ho sensi da worship center ye charge wo ho na emom oba na o bibia na also de abo afore abo awurade adwuma sɛde asafo bia bo afore bo awurade adwuma no oba so no woni bia obehu sofo eye 1 Nyankopɔn hyira sɛ o follow eye some perfect or same time ye besa share wakase fidie so sa prede yakofa no nsi akase bono ede abrɛw enti hwɛ no so papa yakofa no nsi akase bono ede abrɛw. Have a good day. Bye bye. Wante unipadua ase a wote ayaresa ase esono se wo apomuden ana esono se wo ahoden yare bia woni efre timanu maduro abra wonim yare no kofa bai we eye 21st clinic yenyina so a ye de sa yare wo 21st clinic no yare a amanfo tituni abrochirefo enim se yesa pa no ene yare e friend se sciatica se ye ka se sciatica eye ehuma bi a efri osisi achi se de ohu o screen so yi fa wo to ase fa wo nantu besi fom aya na etwetwew eye wo ya etutu tituni anajo etimi ka ona ba akopɛ se de ohu yi na ema se wo nante akakra na eye wo ya ntimi nyina na so etimi ma mpabo akrampo wura ohu 21st clinic ibenya botre achirechiro mu wahu se yare na eso afa osisi achi ni nyina no ewani efri ye lab emoje mu ahwehwemu bia obehia no ye de mawo ye sanso etwa scan se opeso hu se de enwoma sitie ewo yefunu mu pesu hu se akora ne da ye onaye o kidney o liver o brebo o pancreas o yem nyoma nyina no itwa ho mfonyi ne ye hu adekropote a e hawo na ye wi a ye de